Yeah, yeah. Blessing? Yes, Daddy. What do you have for us this afternoon? We are come to sing and dance for God. And what has motivated you to do this? Psalm 92 verse 1 says, "It is good to give thanks to the Lord and to sing praises to His name." Amen. Hallelujah. Amen. Psalm 92 verse 1 says, "It is good to give thanks to the Lord and to sing praises to His name." Amen. Amen. Then I menfa, na Nyame ase, wonya wayɛ, amanema. Then I menfa, na Nyame ase, wonya wayɛ, amane. Yɛnfa nsanku, sondom nyinaa. Yɛnfa asa, kronkron nyinaa. Fisɛ Nyame, wayɛ then I menfa, na Nyame ase, wonya wayɛ, amane. Yɛnfa nsanku, sondom nyinaa. Yɛnfa asa, kronkron nyinaa. Fisɛ Nyame, wayɛ then I menfa, na Nyame ase, wonya wayɛ, amanema. Then I menfa, Then I menfa, na Nyame ase, wayɛ, amane. then I menfa, yɛnfa nsanku, yɛnfa nsanku, yɛnfa nsanku, sondom nyinaa. Yɛnfa asa, kronkron nyinaa. Fisɛ Nyame, wayɛ then I menfa, na Nyame ase, wonya wayɛ, amanema. Ɛyɛ ada Nyame ase, ɛyɛ asa, nato nnwom, ɛyi Nyame ayɛ. Because it is good to give thanks to the Lord. Amen. Amen. God loves you. God loves you. Bless Him. Bye Bye bye. bye.